otamfo no hye bebre ye kodai na wosi achi na wodua niema e wa abrabonim ode kodana ne amane bi wura abrabonim ode sikahye bi edai e wura abrabonim ode anim guase ne aban amane e wura abrabonim. But Opatafuor said there is an opportunity. And this opportunity is a wake-up call. Amen. It's a wake-up call. Ayo fra ye say be free namu. Na ya sorry. Nama ya nso ya ni abre. Said ye be ya eneme koso no. Eso beba form. Amen. Enti na no pa me no odi nkomo kituwa bi. Na me nkomo na ye bidi no. Ni tia one say wake up call. Wake up call. Wada. O son daye papa bi. Ana o son daye bone daye mienu. And any person, ebi papa, obeson daye na onyame asiesie ne padem rawo. Obeson daye no otamfo no dua niema, otamfo no se niema no bi diwachi de sekan na ntwie diwachi. Na se wote no wonam sa ofon e belia na obi bo pona, bo pitiri ne wanyane. That is a wake up call. Amen. Otamfo na niate efri se onim asase no so sene me odi kan wa asase no so esene obia enti wonim ba bia wode niam fa obetimi enya nipa enti Yesu Kristo kan bibi emra nkrofuko ba ne nchen kotena pono se o kire won. Jesus spoke to them in parables. But one tears here. Actually, no what here, actually, the same for. If we say, Obusa, one so ura, as a train say. And Pempino Arana yet da. A citrania brabum yet da. We keep mute. O Kawanutumo one da. Our brabo. So Kawanigusua, and I do the sumo wada. El Chumua. Or how near money ebeba. Amen. That is a wake up call. Your phone is ringing. Someone is calling you in the spiritual realms to wake up. Sorry? Who sorry hunamu? Yan sorry who hunam. And yan sorry hunamu nyahum. Eseni mi onu nyina dey etubom. Me patro ye me Bible no. Enko Matthew 13 verse 1 to 3. Na yen toaso 25 o. Na yen hwe de esiye. Asema me no kan ni nkire mu no wo ho. Nanso me pone ho kakra bi de akamasem. There is a wake up call. Of phone no ringe. Onyame eka bibi kire wo honhom. Bompaye. Sorry to no so. When Gemasam ho. This is a wake up call. Ya wonyame fie ya penyame nhira. Ya penyame adom. But if we keep mute, if we sleep, and you may be see. Me patcho kan mame. Matthew 13 verse 1. Edanwa Yesu frifie kwotena mpoano. Edanwa Yesu frifie kwotena mpoano. Nkrofo akuakuo pii boaboa wonano ba ne nchen. Yes, nkrofo akuakuo pii boaboa wonano ba ne nchen. Eno nti okuakuduo mu kwotena mu. Yes. Na nkrofukuo no nyina ginagina mpoano. Na nkrofukuo no nyina ginagina mpoano they are waiting to hear something. Oma ba Yesu nchen ohuni say
There is so much possibility in him. So they have gathered around him to listen to him. Wana oh how ona wa mane enim guase tata won spiritual marriage anyone tiesie. Ona time for them pochire to on so. Onyame ma ene wona ebe pension kire ni nyina etie no. Said you atwa ha. Yes. Verse 3. Verse 3. Now okasa pi mebuomu kire won. Okasa pi e wo de mebuomu kasa mebuomu me pa 25 no. He spoke to them in parables. Yes. Okasa kire nkrofoko no in parables. Into onyame asem ana me papa kan sem bia na eye me de. Na me bomodin say metumi akeka me ho na ne tumi ehu me mobo na wa decode every coded scripture asembia ya kata ho no obebia ni so e de akere me said de behu onyame tirim po e ho na sem ho. Amen. Me fa cho to asoma me. Verse 25. Yes. Na nipa daaye no me pa cho ne tamfo ba begu wira bone bi awiwo ni mu. Yes, or tamfo ba begu de wira bone. When men slept, emra nipa dae no na okuani bi egu aba na ogu aba no ne nkrofo ekodae. Amen. Now, emra omokodae no ose ogufuo bi efa akire. Obi fa akire, it means that that person did not pass through the right channel. One fa kwan trene no so anase kwan ese ofa so wan fa so. Oye kronfo, o saifo no, odidifo no, onam akire and will do something in your life. Bransam dua niama bebre e wo nipa bram odua nim guase odua asesabo ekabo amane apenisie afiase odua owuo tu amena mawo ti wo fa akire ebegu ne bone efra yun. God has brought you in his kingdom. He has given you something greater. He has embedded in you something special. But emra odaye no woni efri wo ho so no obonefo bi fa akire ebedua nim guase e wo brem obedua spiritual marriage e wo brebom enema pebre e koso na se wo hia abusuafo na wodi nkomo a babia esa de ne fa no ono ho pefesa one how o confront no e wo nyansa sem kwa so enso na ohia ase e ka history or dania sem no o intelligent or very smart. Wake up. There is a wake up call. Respond to it. In this period, Samra ye chine kom bom paye no. When you feel the edge, when you get the edge, so when you think can say bom paye and funny grow. Oh, the 1 second crowd paya prana. Sabano no breaking on every say. Ebia na or time for fertile dia de no nyame ho homa dey e pronto say ye bibi. Do something. Wake up call. Be very sensitive to the promptness of the spirit. Amen. Me pa cho to asoma me. Na nipa dae no. Na nipa dae no. Tamfo ba begu wira boni awiwo ni mu. Yes. Na ofiri ho koi. Na ofiri ho koi. Na eyi ahahan. Na eyi ahahan. Na eso aba no. Na so aba no. Na wira boni ne nso dead. Na ewira boni no so ye dead. Yes. Na afuo wura no nko aba ne nchen bebisa no se. Afuo wura enko no ba bebisa se.
Owura. Enya bapa na ugu ye. Ugu no wafuo no mu. Na ewura boni yi de. Efiri hen fasi o mama. Ewura boni yi de efiri hen. Emra duade na odua ni fifi ya eso aba no. Ohun se ewura boni bia edai afifiri wom. That is what is happening here. When you meet your brother pa de ewura mu. Nanso enia baby enyini wo mu a okwa adwuma mu a ne yagu anim ase. O pa adwuma a yehu w'anim a ne yabu anichie ya turn it down. Every say trade bi ehwo wo mu ma so say we de wo adwuma ye. Eto wo kire okra na say wo de wo hia de to na fufu anim a de si say wo wu sika. Sempo aware na wo pe. Esanse o tamfo na dua de foforo wo abrabo mu ntino. Ohu abaya no hu abrante no. Na nkomodi ekoso a akire no hu se waware. Afi wo frɛ no kra wo mfa biem. Enema boni bi ede ekoso. Ade bi fifi. That is something that is growing. That is something that is sprouting. Enema bi fifi wo abrabo nim a enya de onyame adua e wo brem. Onya onyame ne dua ye. O tamfo ne dua ye. So consider yourself. Ababa na edadi e wo brem. Enema ba na edadi e wo brem. When men slept, emra nipa die no. Ne nkrofo ne die no. Ogufo bi efa akire bi gu abafoforo. Otamfo no fa akire ebegu asesabo e wo abrabo mu. Sadia niema ebeto achew e wo abrabo mu, eniema enko straight e wo abrabo mu. O pa dia obebre ansa na won saka, odua saade no wo brem. There is a call that is ringing closer. Receive it, and you shall wake up. Receive it, and you shall wake up. When you be bound, so. Amen. Unim eniema ehaw. Me minim eniema ehame. Enti anim guasie bi ato me nra no. Nipa gina so ne. E de kasetia me. Efri se me ma me ho kwan mo tamfo dua sa duade no e wo me brem. But in Sankanya me say he has given me an ear to hear the call and to respond to the call and to wake up. Na me timi keka me fo na matimi akomanim. There is a call. Receive it. Receive it. Any man koso obra mu de. Nanso se obetie call no, now be respond to the call. Sane man be free obra mu. Me patcho to aso ne hwe nsem a o mo kan ye. Yes. And o ka kire won se otamfo bi na waye saa. Otamfo bi na aye saa. Okwa adwuma mu a na ye di watam no. Okwa dwomu a na obi ade moto ade sidie bia ba begu ho a obi de powder bia begu on aye otamfo bi na aye saa. Okoba bi a kire na kwankire so o ma meye wo ho. Na wo customers ne be ba be di ne side. Obetra adwuma nu anopa na abo nondu ye maame mo timi kwa ekrumu ahomache be 3 aran busa se no mo koye dai omo kodidwa omo dwa sore no miensa obi timi de tuomu a obi su kobie ne store anopa 6 anopa 7 ote ho na abo 10 na abo 11 na abo 12:30 na abo 1
na yɛntɔ adeɛ 20 cedis. Amra wo daeɛ no obi kɔ baabi ɛkɔgye nneɛma bɛpetepete nsuo bi wɔ adwuma nim nti yɛtwe wo customers ne kɔ no hɔ. Wokɔ me kurom a store bi wɔ hɔ matɔ adeɛ wɔ hɔ da na mɛsɛ mentɔ adeɛ wɔ hɔ biem ɛfiri sɛ mahu nneɛma ɛwɔ hɔ. Amen. Amen. Mekɔɛ no store baako ɛwɔ ne nkyɛn but saa store no deɛ nipa bebree egu store nim ɛtɔ nneɛma but wait deɛ nipa bi ani hɔ. I ask myself adɛn. The next time I went there and I said how, why? Sister no minim ne pa a nipa egu na adwuma nim ɛtɔ nneɛma. I know her. Later did I realize sɛ kurom hɔ kɔnfoɔ no ne yere no ate nkɔmɔ no ase. Mani pa me so hu sɛ saa kurom hɔ kɔnfoɔ ne yere no say yes wayɛ nneɛma de ama no. Nano me kɔ me kurom ɛna meyɛ sɛ metɔ bulb. Mekɔtɔ bulb na capacity na mepɛ no na menya mfiri the other shop ɛna meyɛ sɛ mekɔ enti store na manfo ntan kom no mekɔ hɔ mebusa no so ni bi and I went to store na nipa bebre kom no na mekɔ hu adeɛ mekɔ na chairman ne te hɔ. Yes me say sɛ yampa amanfo kan yampa ɛno nti meyɛ amadwen sɛ meka kyɛn sɛ mepɛ 9 watt na abrante bi sɔre so ba be serve me mani bɔ so na me se he ne ha oboa ene me ntɔ onyame ebe kyerɛ ne tumi ɛwɔ ha. Amen. Memi sika ɛntɔ mo nsɛm piem na bob bebree ɛwɔ hɔ akɛseɛ ne nkuma but oyi kuma na madi kan tɔ baako wɔ shop foforo hɔ nom no na me obusa sɛ mepɛ deɛ na me se mepɛ white. Oyi ye no odi shame no na enso oso ana enso ana me ka kire ne say de osoma me me kwa akobusa no because o ka kire me say blue dey e wo ho na me ka kire ne say oh me kwa akobusa no ahwe say ope blue na because o try white na enso e do kan no ana me say me kwa ba o say brabra na me say o be ba yisia me busa na ba se memi sika ento sa store mu biem. Yes wa good niema wo honum a etwe amanfo ne pa edi wura no ho. Wake up na obi ji woni monyam. Wake up na won sankyerene na eba no obi asori atia so. Wake up. Sorry, listen to the call. Obi dua dia pone e wa brabonim ma wani mra ho so. Amen. Amen. Onyame ba ma wani mra ho so. Every Sunday nkwale ka say enya ne pa na uduaye. You planted a good seed. Why adai na sa weed yi afifi ewom. Emra me wo class 4 my teacher actually me say definition of a weed. Or see a weed is a plant that grow at a particular place where it is not needed, wanted. And it is a media and toss. Na se mankan fifiri mu na nya mankan na media mankan ye weed. Me pese me bo brabo atene na adwamamo ensekro ne nke asem keka na etima brabo mu a eye weed. Nipa kan komempa eye weed. Konkonsa eye weed. If you say a 50 word biaya ye no ho. In the kingdom of God, these things are not needed. These things can never prevail there.
Because enye omu place of abode, enye ho ena esu omu nyini. Enti se nneema bi bɔ nneema hwete a ɛsɛ sɛ me mama ni da hɔ na kɔ na ɛba no metie enti woda a aya mo ani baako ntete hɔ mo ani baako ntete hɔ na wote kinkran na wasɔre gyina. Hello, onyankopɔn ɛyɛ me amasɔre ɛnɛ mɛbɔ mpaeɛ ɛwɔ Yesu de mo me pae apranda ɛwɔ Yesu de mo me bata ne. That is what you have to do. Amen. Wake up call. Amen. Amen. Yɛhwɛ biribi wɔ Judges 16:18-23 ne yɛhwɛ adeɛ. Sɛ ɔmate bia bi we are so comfortable ɛwɔ hɔ a you are doomed. Wada woka wano tum ɛwɔ situation ho a wada. Yes, ɛwɔ mu sɛ onyame tumi ne n'ahoɔden ɛwɔ dandua mu ha deɛ nanso atwa sɛ wobie wano na wobɔ abɔsoɔ weka so sɛ I will stand on my feet and pray earnestly. What in common I say? Pa. To me, if you have not experienced it, I am telling you there is greater power here. Amen. But not until you give the power an assignment. Open your mouth and say something. Quicken yourself. Because a diadibi wa brabomua and moi brabono. Judges chapter 16, verse number 18. Yes. Na Delilah who say. Wakano na kuma mu asem nyina no. Wakana kuma mu asem nyina kira no Samson. E ma semunti. Problem no emema. Ye beka ye bibia. Ye beka ye secret. If we say enye oba no na epe na ye ne epe ne dia emema yesu no. Every secret. If we say we want her. But now and she said Homa Samson said any cancer of far amanamamuni. There are principles that are set before you. Those principles are so open to you. But what you have been say, principle no, you will give your secret to someone. Yes. Who do secret be mobi? Now be can't any cancer worker ede achire no. We sir, what da? You are falling asleep. What da? Me pacho to aso. Na Delilah hunu se wakano na kuma mu asem nyina no. Yes. Osoma ma wokɔ frɛfrɛ Filistifo asafo hene no se. Se. Mommra ntem, hurry up. If we say, wakana kuma mu asem nyina, what is hidden? His power, the secret behind his power, the secret behind his strength is so evident to me. Come. Because I have been able to overcome him. Obabesia Bema Jata Emani Musua or Kano Emiano wine and kuno or babesia a crocrono. Amanaka and numasem. Ni secret or the amano what die. What da? I also didn't come on. Now uncomo diemono all that but Twaso. Na Filistifo asafo hene no ba ne nche. Na Filistifo asafo hene dey ebai. Na okurekure sika no won nsem. Yes, wasan kwa akwaji sika. Wadada no nya no. What do you say? Na ya planting no say onko yi no. There is someone that is given to you. Your planting will be in your life. Oda pay. Obenyawo. Amen. Amen. Twaso. Na odeda no ne sere so. Hey. Ya maame mo, ye nuano mba.
na ɔde dan ne deɛ ne serɛ so ɛyɛ me sɛ na ne serɛ so yɛ comfortable mepatɔ ɛma memfo sɛ mobɛtumi adi ho adanseɛ wɔde ne te hɔ a wɔde ne nsa to wɔ so ntɛm si a na wɔde kɔ a na wɔde wato ne serɛ so ɔpɛ wagye nneɛma afiri wo hɔ ɔkorɔkorɔ amen ɛnti wɔka ne secret nyina kyerɛ no no ɛfiri sɛ wɔbie nneɛma bi so ɛde akyerɛ no wɔtumi akorɔkorɔ no ama no ka n'ahintasɛm ɛna wasan de no ato ne serɛ so mo serɛ so ɛyɛ motodeɛ bisa ho o serɛ ne yɛ motodeɛ yes na ɔde ne to ne serɛ so no ɛdeɛ ne siyɛ na ɔfrɛ ɔbarima bi maa no bae ma ɛdɛ ɔmaa no bae bɛyii ne tirinwi mpɛsɛmpɛsɛ nson no gyina hɔ akwa no ɔyɛ expert ɔyɛ serious baba ɔyɛ intercontinental baba professional baba mepɛ football paa footballers no ɔmo yi ɔmo enti yɛfrɛ bi football baba oyi player baako a player bi ne yɛfrɛ no Eden Hazard wɔgya bɔbɔ for now oyi na sika ɔgye na mama yɛde ba Ghana sika mu a ɛboro 5 billion yɛhyɛ da ɛde ne tena aeroplane mu firi baabi a kura wɔ so fly no to another country say onko na ɔmmra no ɔmɛyi ne tirinwi ma no just like that deɛ wɔyi Ronaldo deɛ na yɛ sɛ ɛne Messi mo Ronaldo ne Messi deɛ you've heard of their names they have money serious baba ɔfrɛ no bɛyi ne mpɛsɛmpɛsɛ nson no that is the secret to his strength otwa to agu ɛnti nipa bi hyehyɛ ne nneɛma bi ɛwɔ akyi sɛ woda a obɛnya wo na ahoɔden a onyame de adom no ɔbɛdwo saa ahoɔden no akyɛdeɛ a onyame de ama wo no ɔbɛdwo saa akyɛdeɛ no when you sleep you'll be in trouble mepatwɛ to asoma me na ofiri aseɛ brɛ no ase na n'ahoɔden no firi ne ho kɔe na ɔka sɛ Filistifoɔ wosuo Filistifoɔ ɛwɔ wosuo mmerɛ bi ɔka sɛ fa ahoma kyekyere me na ɔkyekyere onim sɛ wakyekyere na wie ɔpa mu ka sɛ Filistifoɔ ɛwɔ so no ɔkanya ne ho na ahoma no nyinaa tete and he shown them the power of God by strength. No, conquer more. But this time, dear, or tell me some Filistifoɔ what happened? Twas way. Filistifoɔ wosuo Samson. Na onyane firi ne na mu no. Na ɔse. Mefrɛ de sɛ kane no. Ɔyɛ gagai. Onim sɛ watɔn ne secret. Mekenya me ho sɛ kane no na ma woso me ho na ɔno deɛ na onim sɛ Awurade afiri ne ho kɔkra amen so if you give your secret that God has given you to your enemy the Lord will leave you onyame bɛgya hɔ the Lord will leave you. Etu de wa yesa me baifo bia ntime me tumi bia ntime me enso no waka o secret eti ya hihye ne ma no ba me ba da ne oba emmo obe paya pana na emma because the spirit of the Lord has left you. You never lived by principle. Be awakened. Mo ani mra ho so ne kanya ho no sorry. Amen. First, the American. Verse 21. Yes. Na Filistifoɔ no kyerɛ no tutu n'ani. Na Filistifoɔ kyerɛ no tutu n'ani. Na ɔde ne kɔɔ Gaza. Hwɛ
yawa omde ne fam etu otamfo no sa woda pe ne onyawa amane ode beba wo so no obenu ho tutu nani yesi ni padua no ne kanea edai enti wani na ode behu se Philistifo oba na ye tutu. Will you see them? No. Verse 23 no mame. Na ode no ko Gaza. Na ode no ko Gaza. Na ode ko brem frafra ye konson ode ko brem frafra ye konson ye dai egu no hwe abrantia wo gina ne nan so ekum pempem ene hwe tibia okomu enam enaketu wana nchewu ye krokro no ma ne da Delilah sere so no wanchewu ye yi ni wie ya ye bad man ken cry afenu asore wo hye no gloves boxer or bebo kanya ne ho no wo se no bibia si afe waye se nipa hunu bia keke tutu nani den konson gu ne nsa ene ne na kyekire no de ne ko Gaza fasima me na oyamaju aponkyerefo fi na oyamaju hwe adwuma ye de ne ye na ni trinwi fra se fui me pacho 23 no verse 23. Okay. Na Philistifo asafo hene no hia se orebebo afode kese na omu hia se omu de bebo afode ama wonyame na waje wonani na oka se ye nyame de ye ntamfo samse ya dai ashe yensa awrehosem wo de wonyame din ehoahoa ho wo kuro ya ompempaibo anwumre po anu na wasase na woda na otamfo ni nyawa obeka se ye nyame e de wahye yensa na omubedi ahurisie efrise omanyawo. Wake up from your sleep. Sorry free one namu, because there is a call. That is a wake up call, not just a call. A wake up call. Amen. Sorry. Amen. And yama miensa a bit me aboyen. Ama yet me I ignite a Kenyan. Yes, sorry. Bakon and say, we have to meditate upon the word of God day in and day out. This is the law I have given you. These are the rules, these are the principles governing this kingdom. This is what I have given you. Meditate upon it day and night. When you are shedding mra, when in sema media jaw, dwendwene ho wakumamu anopa awiane anwumre emamu ba kokra mfiri utrim. Meditate upon it. Transe nyabotre dwendwene awurade asem ho. The moment say you are meditating upon the word of God, heaven will open to you. Osoro bebie. If we say somebody is thinking the mind of God, somebody is thinking about the word of God, and the angels of God will descend to where you are. To bonifon intimate penetrate. Amen. Okwa na wakan sa quotation Psalm 119 verse 15. Another point that I'm also talking about as a classical thing to spark or ignite awakening from your sleep no. Bako ebiem and say you ought to watch and pray. When now bompire. These are the words that was given to us. Watch and pray. When a bompire. Now one comes to him if he say and saw her for in nam. O dape or then saw her ebeba or baby diane bonnie ahobrem. Matthew chapter 26 verse 41. Watch
and pray. Suku amiwie Wesley College. Mebeye o chire ni. My first day I entered into Wesley College. Me dey call assembly hall. And me hu banner bi say boho. Come on. Was it welcome to Wesley College? Therefore, watch and pray. Why not vampire? Wake up at night. Wake up and pray. Why never sleep? Man, a free 12 and I do 12. Eban when vampire. So when our vampire or town for who obedane. If we say, oh my kwan, emonyame tumi efa wo mu. Amen. Amen. Etiman paba. Wake up. Watch and pray. Na ne boni bia boni for no pesi odua bia no enya dwuma. The last thing that I'm talking about so quick. Now the yadisua ba wiye. Matthew 17:21. You ought to engage yourself in fasting. Said ye no. We a group. And ye. But at your own time, cameraman ho. Daniel say, me manfa duane an kamano, the choice of food I never ate. The meat I like never touch my lips. Amen. Fast. Te wo fra duane ho kakra na bom paye. Eno so be boawo am wetimi I receive the call that the Lord is calling. Ma wani mre na otamfo no nam obubom sejata opobi amene no opobi asey no. The devil is keeping watch of you. Danny de nyina wo no was won now. Paba I just would be a shifom. And we told someone keep watch. Ye nyina yen watch it. Obi anso frɛ ne nyame ni tumi na ehwe de ebegyina. Ye wasem bia kan se amaga ne amagashi a ene hu de yi. Eno anu aka no. Watch and pray. Fast. Amen. Na onyame ebe your own senchirene. Never give up in every situation in your life. And found in near koso abrabomo and found in near si. There is a wake up call. Will you attend to it? Fakono onyame beboa. Fakono na onyame begina wachi. If we say enyo obi biara na efre ne mom saforade Jacob tumfo Opatafuor to me and efre. Receive the call and the Lord will bless you. May the Lord bless us in the name of Jesus Christ. Amen. Sorry,